Ago. Mema wakwa abadebati ti obi kan dwumadi so. Miding de Jimmy Hanks. Ya sanga hia bio. Ya reta ye ngakenkan ne so. Eye Ɔkrabiri. Na so ansa na ye be fiase no me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Se wonga ma me ho kwan American won humei. Efe me da cdfi.net ase. cdfi.net ya be fo bia bia wodigwa. Se wo pese wo to ade a ko cdfi.net e wo phone ne so. Wo laptop ne so. cdfi.net ya opesa utobi ato ho onso opesa wuton ade a tina wufi twane ma na opesa wuton ni mfonini na fakogu cdfi.net won a wo beto no befrew ene wadi nsa wo so yo medamu amuhwedwumadi nyina ase Owura Samuel Ofosuba Mrs Augustina Owusu Raphael Esiedu Theophilus Omane Ellen J Modorson enti fancy ha medamu nyina ase echiamo yo ene ya di theater so anum ene rebro enti tie odesum no meto me pon mu ene me dan fefe no di nkra metiu si abonten so no me hu se kronu atem din me de manik chire kro bi a wo frɛ no duasi kwan so se ebedu adechen no na maedu ho ɛhɔ na medu amenya afrie gwan akɔ ntem Micha abeye okwensin fape na mete se obi repai agowo manim. Mijnai kakra na mesang mechi se merekope baabi atew na obesin amato aso akọ. Ohun me sape oka ochihne ntankesi gu me so se mitumi nan mu a obeto mitio. Mi boa ne se menyo rifo. Otua asese se mekwa mehu yen benu numu nia oya oberima. Mi hu ise nani abre enti mi gina ho ma obeto mi ohu ise eye me no ni hu drill no obisa mi se na enedo konkon se de aden mi boa ne se mi rekotew edru obofo a wako ahayo na oresanga bafie no kan se obeko akoja me dada no biara se onsan nanso o se hene ha ye ko ye nganim kakra no me man kotete wa haban biara a mensa so mu mene no bo anan ba ofie bio medu ofie pe na meye madwene se mesan akobio nanso anye ye efi se na mene obofo no fi ben ho pe na mi fi se merekope na mi hu se wa so kane a ese ne ho reguare wo mfichiri ho se meka se merekwa obehu me enti metwi wura me dan mu bio metina abama bi so patweri yodan se sofi hopa meko meti ho no sana mafemu ada menhu kra meti umani no na miare prapra ade ayeme mi boe me pon na me hyen me dan mu esane se ma na na dwonu nti na ma aye mrew mi bonsi onwini ma me hu sisi me ho so me fa atade hyei na me kote gare so koma achi na me sang ba fie anopa ma hwehwe bribi kakra to oyefunu da pafo mu no mrante ba asabi be ka kire me se odi kro rehwehwe me yam de me pram me petu fonye me bisa won ne nti odi kro rehwehwe me nanso wan kan kire me ka kire won se woni kan na me reba wodan won ho pe na me sori ko hye me dan mu metina me paso dwen asema mekwa meka ho anche na mrante no sang ba bio se odi kro se orepentem asori enti menka me ho me sori to me dan mu na me ne won koi yedu odi kro fi ho no na abena gina gwanum a no suri gware no wo ma me ko gina abena nchen efei ni ametiara ni hu nipa ya hia ho no nyina bo mu hru yen Menka nkumu asobwa sani akra jambibi kire me no wodi ni nyina ya me ni abena esani se mi ni abusuanti me nkoso na ka bebrebe no dai na me wosika kakra nti eka ahasa no tua no anya me den kra oyaw a wo momagu yen so eni huru a wo huru yen no mpode na anka me fa hugwan ne eku me kra ne menya me chepara meti gwam kwaserekwa na wakame atim atwere omiti so kwabo de akokoba etua ma no
na wotu nsu gu me so wa no wo wie ni a wo pese wo ye nyina no wo ma ye sori edomunu nyina tudi yen echi de yen ko ti abatia efe wo de yen ko apata bi a wa bode ama yen wo krotia no ase wo ma yen nchene nsanka ene nkanchen a ye benua mu aduan adi wo so ja no nso ma yen wo ho wo wie yinum nyina ye no wo nyina tiem se yeriko mo de montina ho mfa mu musu ntina ho hu wo ja o me ni abena ho me kotena apata no fa ba bi sui se me kai se me ye janka na ohaw amane ni anim guase pipian kama etete sere to me ma akwantumu a na sani anusu no risan ni sabri nyina na abena nso tiduasin bi so ritwa ajo woye yen saa tribre yi no na abena nyinsan no edi asrama biesa enti na esese yetena apata no mu asrama sia kosi se abena be fi mu afi ehwa mani hunu ayehu ide mepesa wara wodi wanibu eni gina okom apinisi awo oyare na merika na mejawoden edu asuso obre no na yehu ise onipa mia na wamia ampa da a osu no ano iyeden no de ye wiewia ye ho kohihye odampan bi a ewo mfichiri a eben yen numu arechichi finipa nchen eto da bia na abena ne na ewiewia ne ho de aduan abreyen enwumre bi meti se nipa rekasa jejeje wo krom ema mani gina ikese na meka kire abena se mere pase mfichiri ho kakra metilsi ofie kwan so se mere kohwenia abakro numu miko gina mantwia baabi de mani hwe nia na erekoso wo ho mofa bi mpo na woreko mi gina ho ara na abena nua berima ba ko beto me wo ho obisa mi se na akunta wori eden wo ha me na mi gina ho a mi hu nia menken me dan me hu se mereko na so popo na ni kire me bo me intane ani se ori mame nko na ma abombusu kese o se mi di fia kakro no me ka kire ne se mere san akọ na almost nchiro biara me ka biara na so wampene o kire asese wahume no se wanka ama wanya amane biara wo ho a ono so na musu no nyina beba Mirika say nyina na okura mensem ne yeden na mirisam fifiri wa te say obi a wasi America kan bi anche na mranti benu bi nso beka no ho efeedi na asem no asai kra wonu ba kumposre say wonya amena menko na asem biara remma na so makunta no ampene da okasa no ye den ma nipa pi ba ho enkwankwa ahene nso ba ho bi na ni bo mi so pe na obo ho be hwe masum wo twi mi de mi ko odikru fi enejo no ara odikru bufu yiye na oka mani mu nso opanyin ba ko de bufu sori kan se na oho wo kireta se de se jade mu nkuto na wo besuso ni so hufu kro na no si pe mranti bi pe se wo bro mi na nso odikru no ene akrajan bibi tietie won ma wojae wo de me ko share dankitu abi mu mami di ho nansa osukom ni okom de de me mami refi okum a woribekum me no mpo wo hie me no mi hu ise ahohu bi fi baabi aba wo ye omanhene abofo na minti na wonam wo de asem no hihye so ma wo ma me so hwe fem se bom efei feibra fei yese yimusi praprakro no ho jura esu esemesi pata omanhene pata odikro pata omanfo mewie na meka brubro meton mi kokofu no na numpo omanfo no fa efu no fa kwa edi na wotwe ansa na eho asem risi ma wosam wo meti kokotena ma pata mubiu midu ho enedo na mihu ise abenada enti mi so mekodai adechen no
mede mehyia kwa no bono abena ho dwiriw no yiye saada no ara na abena ho fi ase ye no yaw enwumre no ara na oponen dano ne asrama bien ne fa pepepe a wo ma yekotena apata ase ho abena ne na ba ho behwe no na okobo odikro amane wo beye amane bi de hohoro ye ho ansana wori ma ya ba fie mehwe abena asram ebien pe na mede koto na abusuafo anim se obarima bi bese abena pe na openo a otumi pene so mi se pe ni behwe fie ho ade a wode ye me kan chine kan meko nanso wampene so da wo se samiri ni a ankamanka so enti abena temete eno ho masotwe meton mefi no de sika no twe ho manso kosi se aware ni mutete we ansa na emu betete wo no mpo ekopue omanhene anim eni wuntimentumi ankote gare so ankokom bio edi fi kwampo ho ye den maame semi mia mani fie din so a na krom ho mrante no riyime mfefewa mo frampo humia na woridi me ho fewo mi anka wo frɛ me nana hwania ekowie me se onipa nyin wie na otumi dan ye abofra sanfi abrabo ase biewa anka osuahu amanya yi nyina iye afutu kese mame ma ho chibri yi mu na meka ya afutu bi a yen kyerɛkyerɛfo panyin bi de ma yen afi a mi wie sukuu no mu ensem a odi gya yen kwan ne se me mofra enene mu da a etwato wo osuan ha efi ochenare komunye sukuufu bio maye impanyin aranen moti se no mama bi a waso won na ahwe won akosi se wanyin ama wa kire won sania wotufa se obiara hu sania wotufa ena no gya won ma obiara tukọ nia ope imprempren mumu biara te se no mama mahu sania wotufa enti mirijamu ama matutu akọni amope wo wiase yim wiase nso amurikomu yi eyoko etise esu kesi bi a eyiri na yerijamu agumu esese obiara de ahoden ne nyansa twa esu no se obi pa abawo ma akwadro ene enihaw ba na akwan mu a endi esu no befa no sensu wo hu se obi adi wo kan na wopre ho pese wutwa no ho a wo bebre ntem na anhwe yiya esu no befaw se esu no fawa ebi befa wani so ansana se obi beba beyi wo sensu bewo na eye wo ne wo nkrabia ntem asem sensu wutumi di insi ne boaseto gware esu no dia wo bedu esu no eja jojo na enije ine enunyam rempare woda wiase enije nsi ahe semo anhwe yiye na modi enibre ni ehupo nya ade bia monkai se saa ade no befi mu nsa da bi morenye nipa bio na mmom mobeye nipa tiase awufo obunsam na ode adwemmone ahomaso dwai na da ine enibre hye onipa mu obunsam nam na da kwan so mma onipa nya ne ho nanso bre a nani ni ne ho so no otwe ne ho fi ne ho ma oye mobo se obunsam pese ofa odomu ma onam akwan ahoro pi so de sikasam twitware wanan mu odi sika daadawo na se wo ye asomre o ma no tie no a otwe wo ba na afa jewani sania ese obema wadi dew ama wo ho atowo na efei odi ahantan kombo egwamansem na ada ini subamboni biara ewo wiase aka wo ho nanso wa ahunya no behyew wobre a wani ni wo ho so na nia ebe wie wo ne animguase sanimguase nso kamu bi a monkai se aka sa suku yi enti morikoyi monkohwe mu husu yiye na obonsam amfa mu no mum wo mu wiase abrabo mu monhwe mu nante usu yiye na nkomobopa ayonkuguru afutupa tie ene abojokyere na wode tena wiase muni nyame nko ensema odi gya yenkwan ni
nanso hwenia ekowie mi wojadem impanyin se achia na emu isen abebu nyina de meda so tinkwam muyide na esese mehwehwe okwan pafa so bo mebra eyiye mekoda na midi ma brabo a edi atoyire nchem ahoro aba meso no ho nkomopi midwen hu se jama eye menkrabia ana mebone na eritua meka ana ofie abonsamfo na ape ade ayeme mefa no se jama ebeye mebone na eritua meso kawo enti mesesa ma akwan edi papa echi na ebia ebewie miye nanso esane ade a jademfo de ayeme nti misai se mi wo papa bi impo beya na enye jadem